Sanyara yasasini eyabo dende maye mojana na nanum hwegu nyadeto ho maye edrumene wososo seyebe yebiatwa so nimdie ntra so kotokrane ne niam pese minkuminyanti edi yembremu dem ama sasene hodo atose ebusafo me mamunyina kwa ba yehia aha eye the Kingdom of Asante TV ana yehia senka Ghana eye nipa anka wakona ho mgiem mfie na yachine na de mpesa meka nyina 6 March ana ebey enunti Ghana 6 March we na wanya mfie adusia en9 64 years obia nimse Ghana fa hodie de dodo no aka na nipa bi na je bi kura timi kampo kura ase na Asante form pene so se ye ji fa hodie no ene mene teacher Kantanka ana ehia wo hase teacher Kantanka meken oyobia na nije asantesem ho na nije abakosem ho na nije amamre ho enu ntini se ye bedia fofida se dia ene na ye kone nchen na yakusua de se de meka no se aduru mi no mienu so se ye beye bia toa so nti ye bia toa so nti no ana ye hye teacher Kantanka na mene no ba betwetwe nkomoyi ye nkomo twetwe mu nyina ne se Ghana fa hodie eye den ana Asante ede omu fa hodie to ho e ma Ghana benya fa hodie enu nti ne ye hye ase twa mi sisi a beba ebusafo me da wasese watwa me ama san akọ asana ababi afi ye free nkomotwetwe na ase na mamenkai o mese me ne teacher Kantanka ana ehye anwumre atwe komo teacher Kantanka wadama me makwaba mejoso bro na apom teacher yeah senka Ghana ye nipa anka 6 March na ko wanya mfie aduosia num ka wo ye makra anko na ho mgiem dadaada anko pension na yehwe fa hodie Ghana fa hodie yenya ye enyina maye musansa hwan ana oje Ghana si ho bro ni beka se hwan ana ohyehyɛ Ghana say who founded Ghana yo se obi gibi bia si ho mpempi oman fa hodie de ya na nyina nipa ba akoso oman no nipa kuo ahodo na kan ye ho bomu na ye beye oman ba ako se ye gi ye fa hodie afibroni ho na entimi nkoba se nipa kuo ni nyina no nipa bi mfifiri mmia bi ebinum fa omo akranto ho ebinum kra de omo krato ho wu ja hokoi ya ye adekro no ayepe no aho ansa na ebinum nso ba beto aso endi se obi de ne krato ho na wawuko na obabeto aso a wonka se wonkwa na ode bae ni ofrase ni oto aso bedu mfimfin ene de obewie ye enyina se ye fa na aman aman no na ye esirem Asante ye kan Asante asamre no na bono nyina e kan Asante no ahafo bono east bono west ene nyina ya Asante ena Asante baby e friend Asante region no eno nyina nso ye friend Asante Kantanka me bo ye kan Asante a na Asante no akokofa bono ahafo ana bono na sisi abetima ye no bono west ne bono east tile ho nyina ya Asante nyina e friend Asante ana na babia ye se kase ye chichemu no aha no ye Asante region no aha no nyina kan Asante so nyina so kan Asante enti sa ekuo yi eye esiremfo ena Asante ena afi empona no ereba oman mfimfin kakra no eye wasa denkyira yi asen twefo omo a ewo ekompona no eti se yi achim the coastal side achimfo nyina ne nkran ene anworo yene anworo ya omo nyina na ne kabom na no omo ye the protectorate ya protectorate na ase ne se omo ate omo ho se abrofo ema omo ho bai omo de omo ate omo ho se abrofo ma omo ho bai mfiri Asante na omo no omo mpese omo be ka Asante bedi omo so
Ndi so. But Asante ni obi aso. Asante ye kuo ya obeka ho. Na emom wutietie nkrofo ano a na obeka se mempese meka kuyi ho. Ya ka se obi di obi so a ene se oba ba je wo no ma awowo na ono a kire wo se ebi kura no a mitim be chew koton. Na so Ncheso ene esisire. Enso na nye no na Asante eye. Asante dia wo ye ne se ekuo bia me ne obekun ya medi uso no. Wo de wo ho. Me hwie fufuo wo manhia nya wo na mbefro ma be wo ma me. Na so wo nhyemase. Wo nhyemase na emom wo ka nka bomu no ho. Ka ho. Eno na ye Asante su. Afa ne ekọ Transvoter Togoland. Transvoter Togoland ya yenuanom evefo ya omka anwrafo no ho de kwa kopim Togo ho no. Na the entire friend Transvoter Togoland ne se nanka Germanfo na ehwe saa bia no. Na ewiase nyina di Germanfo so na omo se ba bia mo hwe so nyina se yasaje efrimu nsem enti ya transfer de efa aba Ghana na je se na nka mo wo Togo enso se de mo ye Transvoter Togoland ya yi mo afiri ha de mo abeka Ghana ho oman no ebe ye Ghana no yi mo afiri ho de mo abeka Goko so ho enti na je se aman enan na aka abomu na ye Ghana ebe abaye Ghana enemre no yo na Asante de na ode no ho efise na abrofo no etwa 1831 ayi wompo na no nyina no ya omfra omu Goko su no omu nyina kopene so se abrofo no omu de omu ho kwhya abrofo na se na ayi omu ate omu ho afiri Asante ho omu mpese obedi omu beba be dom Asante kra da bi ne santina na efra omu Goko's colony ya the British Protectorate e protect wo afri Asante eho enti edurumre bi na sa enan ni nyina aka no miensa na aka ni nyina akobom ba ko na aka Asante nko a ka Asante nko ano de na omo ye ne se Asantefo de omo ho na Goko so no enso de omo ho enti ne efre we the Gokos and Asante kane no se wo ka obeka se the Goko se me sa be mu abrofo na se sa abrofo mom ho ban fi Asante ho ana Asante no so de ogina brane it is ye ka ye beka se the Gold Coast and Asante esan se na Britain for abedi Asante for so de enso na omo gitum se ye di mo so de enso mo de mo nka Goko su no ho nti na mo ye from Asante for amode mo ho de mo man na Goko su no nso na afi isrimfo nso ekoka Goko su fo no nti say na na che ansa na ye be ye ye se ye pe ye fa hodie no ana ye pe no Asante fo no de na omo fa hodie dada abrofo na ye hye wo mase ye nyina na hye abrofo ase na abrofo se mo Asante fo de mo de mo ho efiri Goko su fo ho na abrofo se ye ko na omo ko no se no an se nkom de omo apake ko no omo ajae omo enti no na je Asante de o nyono no se o pe independent de no o pe independent ne ye Goko su no sa nkromian sana omo na abrofo no ase no omo na omo pe omo fa ho de Asante de wo de no ho da na ye ko no an omo hu se Asante no uja no mu ba bia enye se ye na se ye pe fa ho de no se ya ma Asante fo a meboa yen a ye fa ho de no kra ye bebre pa ansa na ye saka enti ene momye ne Asante enko kasa na ompene se o no fa ho de enso obeba be kan ye ho se ye nya ye fa ho de no anaje se o hyem bi na one ye nyina ye baako se kan twetwe ebusua se afi na wachinchimwa na beto hasia mamenkai we say the Kingdom of Asante TV ana wo hwe the Kingdom of Asante TV ye wo Facebook sanso na the Kingdom of Asante TV ye wo YouTube uko Facebook na the Kingdom of Asante uko YouTube na the Kingdom of Asante TV
ɛhɔ nyinaa de yeye wobetimi ahwɛ no hɔ nom na nokwasɛm ɛne sɛ meni teacher kantanka ana edi nkomo teacher sɛ ɛne wo makasa Asante no mɛka ho de a ɛne na Asante no broni bɛka sɛ role bɛyi ana Asante no play wo independent no yo dedika na wo ka sɛ Asante mɛka bibi ho a obi ani wa wo ka sɛ o mɛka bibi ho a onye wo hunu de o pɛ a obɛba bɛka ho na wo motena ase hyehyɛ ndi e kame ayɛ sɛ kame ayɛ sɛ na epie mu ne sɛ ye wia ahene de mo na ye wo mo pa ndi ahene ye wo oman no mu nyinaa no ye de bɛba bɛ hyɛ Asante na ase na aban no nso awɔ nkran edi mo de we ya abade a me nso mahene na me bɔ ho ba ene masom na ekɔ wie sɛ independent no bae no na onuma omode sa adwene no bae ebedan Asante hene no nye omo na na di animu sa amre no biom ka se omo anya omo aban amaso na efa ba bia omo de omo mpesa de no no omo na omo aban eba so nde ko ba so sa no na ko ba se Asante no ye hunu se ye prefa hodie ni nyina achi no ye asisire bi ewom sabre no sabre no ye hunu se enipa dodo kra ye yi wo mo kwa aban mu no Asante de no ya te so wo mo kra ye do so che wo mo no wo mo nkrofo do so chen ye nkrofo a kwa aban mu ebio koko sika ne no ma no a ye nya ani timba ne no ma ye nya firi Asante no fa dodo no akọ woma aka no enka Asante na your friend is saying Asante kuma bi na Asante boy na say da bi na sa de a ene obi a na ne man ne yemfa mbom ba ko ne yemfra no federation anko moti asesa be na busia me gidi senka yi wa wo hwe me yo federation so ene say magiatum say me man ni we ya na me region ni we ya na say me state ni we dia ene sika bia menyan bia ne kase no emra me fa na aban benya bidie na nso me ne kase no beba me ho na ye say enko basa ne kase no kwa ba ho ama na kochicha ma ko no ma o ma amanya aka no nti federation no Asante de na no ko boss won na ompa matade bi hye Asante say jese mo no mo mpese ye benya ye fa ahodie Asante so pe fa ahodie no eno nti no apene so agyae ne ono ne fa ahodie e de ne ho abedom mo na de o hwehwe ne se asisire nti obia ntena ne be ne diem na sika obenya omfa nya ne man na de sese kwa ba ho na enko ena eho ena de evra no propaganda no efrase se Asante fo no wo mo se wo mo mpe fa ahodie ya enye no kure nanka masim bi se toso miensa mbi bisa ne se ye no kure se Asante tia Ghana nyina fa ahodie no ana yo se de ye kan kire se nte sa me wo me fa ahodie ena ase fa o fa ahodie no bebo me die mu me a me pe me fa ahodie no ma pene so de abebom na ye den na o san be kan kire me se me mpe fa ahodie ena wo kasa me mpe fa ahodie de ana o kama na kosi se me fa ahodie na me totwene ye no ede be kan wo de ho no ene na kire se me mpe fa ahodie de a na emom fa ahodie a ye je fi broni ho de enye eno fa ahodie na me mpe efisa ansa kra na mo no a mo se mo pe fa ahodie mo ba no na Asante akoa emfie wo ha so o ma broni eni ne so nti chese na Asante kura mpese abrofo bedi so no wi nyina ya bom no na Asante fo so dada Asante akoa ne broni akontokwasa efiri emra fort no a yesisi wo coast no Holland for ene Dutch for ene Sweden for wa eton wo mo fort ni nyina ma English for eho ena eto a na etua ma Asante ndi za enkran o Cape Coast o commander ba bia na fort sie bia no na Asante ena na je ho eto sentine se na Asante afa omani nyina de aka ono na Asante no ndi etua to a na etua ma na ekon bi bae ya efre no dodoa
wo ana katamanso wo saa ekon no ena abrofo no ena edi animu ene asante kon ye ena ofa yenuanom a omo no de omo ho akɔhye abrofo no ase no eka omo ho no omo ne ye kon ye ena omo edi yeso enti esa eso no omo di ye no enye yenuanom mpo ena edi yeso efise nko omo nko a ko omo ntimi abrofo no ena edi so ena omo di animu ekon di so ena omo di so no na je se ne wo asase no nya ode abiem ye de pra na ye hye enti are na wo bewura ye ho abeje ento enti ento no nyina etwamu tia ndaka de o kan de mama mfa kwan be so na me musa nhwe na ye se abrofo no bedi asante no so no omo betete afi omo betete nkuro no a no omo abehye asante no mu no nyina firi ho ana omo beti dodo no afiri ho ebizo omo de pra no eye hye se asante ma mo bepem pra no a eho na mo amamuo ekopem na wotwa pra na de abroni amamuo na ewo ho na sabre nyina abrofo be yesa no na bono ni be se no dom da se ya omo ya asante jo ti aka nka wada ma mame musai na bahwefo a omo ehwe omo nya bi mfanto omo kutoku mfise makanto se na wotwe aye womu ya na abosom ye womu eye Ghana bosome ana se eye abakosem ebosome enu ntini yesua niema na yahwe niema nkakra bi a nananom ye de to ho de egya yen na yehunu niema nkakra bi a yewi tia mame musai asante nsi a yemfa se yaje fa yesi ye gifa hodi na mwa ben pa na asante eboaye ema ye gifa hodi no mwa asantefo a na omo sua ngoma kakra ene omo a na ensua ngoma nyina akoka gokosufo no ho ema omo tikuo ba kwa efre no UGCC saa ade no na eko ejefa ahodi ama oman ni nyina sese asante akire de wakopene so akoka wo mo enti na je se wo so fa onipa nyina abehiem na afa ye nyina ye nkonye enti eno eyemwa eno kura mu no na de ye no wo gokosu saa mre ni nyina no na asante sika ena ne kokese yekoko sika yetimba ye gold eno na ekokese koyesa no mre biduyi na broni se osi university na osi no osi ba kope na osi no Ibadan osi ama bibrem ba kope osi West Africa nyina osi ba kope ama na jebida nkwa no ko kanchire broni se dabi ene na sinimienu ba kon wo Nigeria na ba kon wo Ghana na broni se mo pane sa de a je se mo fa ho ka yen wo Ghana no yen Ghana no yemfa eho kansa na omasi ene omukobu eka no bae na ye 300,000 pounds sterling ya ye de besi university na wie ene omoye se ene umie ni dito eto no ye di asandefo na doso asandefo na yi ukaso omuntu ato sa amre no a no mbenya bie enti ombehu osandehene rempe a otoso mienu ene oye se ene na koko no na ye wo no ha wa obeton koko bia no ye de sika sire mienu ye tisika sire mienu afri koko prem bia obeton so na ya boa no na ye akoma ticha kantanka beba hasametwase a na je se jebi dankwa no beto sante hina nim se ye pe university ni bi na mum asema abrofo kanie wo se je se ye ne ye fa ho ka wo mu bo hwi be bo sante hina mande sante hina jitum na prempe otos mi no jitum ana wode koko sika na koko sika no de oye no ne se wode sremienu atu prem ba ko bia so ti so bi kale ni koko a ne ye de premienu atu so ya ti sremienu ya te de abre sante ya ti de abre aba na obesi samre ya ayi asante akoka o ma na epre Ghana no nti ogia na ekoho eno na ye de si Legon enti senka asandefo yi wo mo de afrimu anka Legon no nke entiminsi wo mo de na doson efise sasika na omgege na wo nya 800,000 pounds aban no se yemfa 300,000 wo nya moho ene ebi kura be kan ho enti
Omu wie no esan se kokofo na omu ye gigi sika no firi omu ni eno ne ayi akuafo hall na ewo Legon no ene yempa bibi ne yemfa yemfa yenye na modinka ho se mu titiru na moboaye nti akuafo hall akom ne ntiru abusua maka cho se yihia e wo the Kingdom of Asante TV so a obesua de bebre ene de ye kan nyina megidi se so amfa bibia ntu tirim kura no na mo a makọ university saa Legon ni bi na mate akuafo hall no a kire se Santehene prempe sika wo de toto eye akuafo sika so etete ane de saa ahweye no eto akuafo hall nti maka kire se yedu saa bre ya na yesua de tija nga wada mantino se nka mezu na ko betumi ayi bibi kese kura chen akuafo hall no nko a yo no ma na ekoso Ghana nyina na kese no efira Asante ebesi ne nyina kura saa na tie ade bia ye fa firi Ghana bia no ne kese no fira Asante na anu na yenya oil afi ye friend say takrade enso san ne ba Asante eba Ghana nyina abrofo na hihye eno ma bi say omo mia ya say sika no kuma bi na eba gold no ha na ekọ timber no ha na ekọ bauxite ya na anu ya yenya onyina hini ede na si ye aban na ade yenya na onyina hini enso aban na hihye say sika na ebenya na onyina enko Ghana ba bia enti ye kwa kosi overhead bridge overpass interchange ewo srem ye kosi ebi won kran ye kosi bi won tema kosi bi won pokuase ye besi bi zu okumase busase kumase de na ye frase ara ye nyamfa asom mo pokuase de na ye esrem de no ye yo ena sika no firi hene ye China for sika omo na ebetu bauxite no wo nyina hine ye nya ntu ye no kura no eho wa awe no ena ebia kosrem ebia konkran ebia ko enti mo hu asisira sebe anyado eba Asante ni nyina achi no Ghana for san twa ye ho a na kokurumotie esi Asante for mo maso so enti emradu se ejasa no ma no ye pe no kure na ehu se obroni na de ntitimu baaye Asante for pese broni bedi yeso ana broni ede saa ntotoye no to ye ntem se mu bonsa ma wo wiase nyina ene Asante a omo nso age atum wa bra nte saa amane yaka ma asamso ye kan ni nyina no na ya nokure asama ye boa no na afi eya o ya jedi ama Asante for bin mu kura etena TV so ene radio so kasa asam ya we eti Asante tija tia ndanka yanhwe matemi hukuo sabre no mu no se e kama se Asante for nko an na ye matemi hukuo no matemi ho no na enye Asante for nko a esremfo na omatiti kuo nkete ebi wo srem ebi wo nkran ebi wo friends anwora ene bi nso wa Asante na emra ye pe independent no a na Kwame Nkrumah ya na adwen se ye mpe ne ntem to jaso ena UGC for na samra na Kwame Nkrumah no ka UGCC no ena UGC for mpani for se dabi mumia nto ya boase na mumia nto ya boase no no so omo mante nso pe ne o ma jaso ena omo huri gina ye no omo huri gina ye no ansa kra na Kwame Nkrumah fa no begina no amia de akwaje independent no anase fa hodie no ekuakuo no a Asante Youth Association ko kan ho aya na ye den na Asante Youth Association ko kan ho na ye je fa hodie ewia ya san be ka se mo de na mo nkan asebsebe so ndi no ma ne bi wo ho no ma Ghana nyina na kan ye ho bo mu ena omu eche omu mu mienu ena fa se United efiase no na ye NLM National Liberation Movement ya abafo akoto ena kofa saa ekuo no baaye ekire no ebedane ye UP ne kire se United Party bia wo ba bibia be ka ho ti se ya ye United na party no be ye United ya isrimfo de ka ho anwrafo de ka ho
nkranfo de ka ho ga nkranfo de na efre no ga saa mokwe wo nkraman puntuo ga saa mokwe ena na ayi ankrafo de no so na ye ayi no so ewa youth association wo so de no esirem so de saa ena asante so de saa enipa we no ka mo ho bom na om de kodom CPP a wa be ka se we no de o mpese obebodi ebusia echese asante tan emfri no nipa no bidio mo ne si asante for so se o mota o mo no ache na no kwasem no se de ticha kantaka ka che yam ate ase se asante eyam fita na asante epefa ahodi a na Ghana nyina epe no sabre no mpo na asante ewo ne fa ahodi nanso no ogitum mu se wodo no ne fa ahodi no beto ho ama omamu no nyina a ye Gold Coast and ebeda na Ghana no enya ne fa ahodi ticha ndi mateme ho no se ekuo no nyina pro 9 no ne ka bomu de ene na adenti na aseda bia ye gbo asante fo di on se emra na ayi NLM no eba ye no de oba ne sa asante nko a se esisira mu sisi ye nti yen yatem ti mateme ho no ana de omo aka no beka ho na be ye UP United na se mateme ho na firi ho abeye United se wo pese wo pabo bi asan no a so no wa twase mato no so na wo tan no a anye obi ato ase ti sa na ko bai ndinya ayi asandefo nko akuo ene mateme ho no United Party ya kire se sirimfo wom ayi anwafo wom nzemafo wom obia wom bi ene ne man be United mra na ya asandefo de nko ade na ye National Liberation Movement ya kan danka wadama ye ko na de medi twatwo kura se me kai se mrebi and sa mateme ho ani we mu ma brante ba ko bi bafo bi obi ko no ho mpani sem kakra bi na ye mfa yo de on se mateme ho ne CPP ene be ye party mienu akese mienu te se ne ewo ho ya na de ko ba ne se se de ya na party for ene wo mo ho je akinye ede entokwa twitwa ntroto amanfo so mane ye ntokwa na nu bi wo ho enti bafo ya na oye UP ni ene one nadamfo ya ono nso ye CPP ni a efre no Ankara Chumasi Ankara ene omunya akasakasa de akasakasa na omunya ye no ena Chumasi Ankara na oye CPP ni no otwe sekan bi ya efre no Okapi ena ode wo bafo no na bafo no wuye ena wo mo aka nso bufu ye se ne ayi obia ayi ye behia no bia no a firi mo party mo no ye ne wo mo won tokwa ena ntokwa etiatese enti na koye UP ene CPP ntokwa na ho na kofa ntokwa na bae obia okum obie na nkrofo ani abede ene wo a okum obi no nso nkrofo ya mo nso mo kun samre ayi mukra na aban ni asojafo ne ho anwa ata mochi echen we enti mono wa egodu ba bia afede mo se omu a mo mbom makum ba kono ama akofa ni bere aba no o mbom na kofa ntokwa na bae akama ene enkrofo etimi gidi asem to ho a ye musam ade ya na ya wo mu ne se nipa no kra a odi di no no ono mbom na koka ayi omo a edi di no no eho ene nyina ho so ahumti ebusia maka cho se busumi we eye amamre amane anase eye Ghana busumi ayede eka ye afofida eye rade pa menim se na wotwe bia no ansa na busumi we kona wi ye kura ye bekoso ade nyema nyina bro ti kan ka me da se na obra ma ye ma idin komo ebusia aha eye the Kingdom of Asante ye Facebook sanso na se oko YouTube the Kingdom of Asante TV ye wo hono ye wo miamia nyina se bibi kire wadwene e wo de ye kan ho a wo de ba nimdifo e wo hono ma wo de ano yie e be ma wo ebusia eye rade pa na wo hwe se ne ye besa na hia minim se de bibi fufro nso e be ma wo me de wase e ma mo ne hwe a ye gima bra